For set up for John Oyeno is ready. So that when it's we are the poem. ECC. We are the set up ready. Small, the beer dinner to everything is on. Sex, you go to your madam. Sir Johnson, we need to add 2 much age. Say, catch us to the Benia, the Divesum, and any DDR. Yes, Sir John. Your crab cry at the Jan Quine. Last year, you know, do one come over fan, and then I will meet you. And beer than up, beer than up. Everything for. And now we need to an ocean. And to create, we are possible. 2 much age. When say, oh, Mamma, and the Brem said, John, you know, for any reason, I try a life at the Abremo.
Jamson, I saw you in my mother. Where my people there?
so one more Eddie Ecojan, the quite tell, do quite so that the container, do press, yeah, the soon a truna, matches and the candles I will pay you so no, and also and I at one a year as soon, and I'm so anybody, say, if you were better than no more hour and to my man to my soul, and a day a year at you know, handkerchief pencil so not to say, if you a year as so nature. Can I say them be can be seen and an anchor you soon as when a day, yeah, a docodoko dear, and now one more at the echo and now a more for answer, said the Muhu Santino, said the Etiano Sapa Pepe, and now echo.
wada umebru. Ne rami kwa gwagu bokuni ni fa. Asina nam say. Yenim atoriancha ma atofia. Ono ma hradie. Asante ma hradie. Ghana ma hradie. Sabema okuku adro. Tantrobo. Wodan tanyinam. Ofenta fram. Ofuntu pakatachie. Ora, osu afie. Wo bema dada. Odi ni tu frɛ play. Ajansi awo no wajebi. Ena free wai. Afie sada poti mai. Mami ye danye. Nakatachie seba wan sano. Ya hra de kese. Nananom, ye nyina ye nim ebre ni nti enema ne wa kire. Ena no ya ti asem ya ye mo asem ya. So abema ne so abema. Se wo pesika, se wo kwade akwatime nye. Eye mo ade nyina na na osu afie bempa. Neba enta fami enu pa chakasa kire. Atanya me na me bepa mu. Ya wo atapa ni wo kakra. Na ka anguna fo ma kakra na ye pani. Okunu na nansia be ma sabre. Fentem frem. Katachie na no wo se wona na yire wa manane. Ene e bona betika chen say. Na se papa bi. Watching big databere. Bet what the area and fen. E jafa o chade e. E da o chama no so obi asoma na made bro so. O da ya wan sorry. Apaye nyina e se ne Ghana panifo bedi na wo cheda. Yabu na se say na ena na yesekatachi obefi obekra ne maame wonua no ato maame afie ne no nsia ofa mo atem wonsia do wo ko ba koto onua ba ebebi sanpa so benya asmaka pani ti awade ani monyam ne ema tweda po yakopo bo na nya bia no wada na se eno kobi asante kobi no mataba obefa ye papa say do oni ne ani timie na eporo ne so ene katachi e wo kodaja ne ma kodaja ne yire kodaja busia kesi so ne hye ba kwa amamre kwa so ba bia de da ya fa to ba yire tinana no madama ya betia busia dom ni nyina na braso a nkwala ni mienu kunu omo de flower ko a abeja katache kwan no du ko mo nya semaka tina na wada o ma sia me fa to na no mani so nana cheme wada ma ye nyina ni coronavirus kiaba onu akeba chia kwami edu bonsra kunana edu sia sabre woden chenyina otfantrepem ko be chia ne yeremo na ware ayakona na so dia benti emra ne chese ma yenchia na emu ye bepeja yensa na ye yerenom ne enkonta mabom ase na mde akeso tana wadama nyame kwa na meba kwami edu o ma me owo no no osese asasa fa de o de kire ye bu eba chido na eninya na hwenenya timata panyini kakra mono mo amene mo soa ene mo papa no moko ni munku ma na monsem ade pafo ye be chia busia na bra so ye de papa flower ko a na de abra na na maten ko ya nam sumbe bio aja prodia nam sumbe if you wait, okay. It's a probably in America. Mamma, my name could not yes. Japanese, my papa. So, Wadama and Panisia Bonnie Pimpasan wa Pim. Yaba Chatina Konya. Sobusia, Ghana Marsh Radie, Asante Marsh Radio, no first radio Kessie. Ejapasa yado the yawa way. Tibuda kunana. What the China? Ejawa Bamadodo. Sajawa Bamo. Sajawa Bamadodo. Why ye be?
no wamba about 10 in the press waba. Sabe nananom, and I'm say be watching to your best friend. Near Pija Musi Mape, near the Shre, near the Papa. What in your own pa? Next Monema, Yabi, Chammy, your Pijabukaka, Jack of Father Stepata. Nana Chammy, young man, sir, your body is your fear. Sabre, you did a dear tree. So the tree be anti-chasso. Now, your friend, at your penny, at our free. Ununia, at our Kaka, Montana Falcon. Namukusi any Yana Ampa and then better our rear any a warm fast war. No betiano di kum, or betiano di banwa, Papa, and Matilda up when your papa and back is a back and the Yaduna. Tana Madama, the Pijabaka. Sima Shamia Yadamasi. Bible si baby abenu ana basa be hia no atache no oha nanso ya sra no onfan maye sabre mi gina ama ya papa owuso fiye bempa oyuko ba chi kashire ne yira one ne wo entafo no bibiani asanti kobi sadia baya ne kasanie wo se bibi wasidachi a oyi nyame fiwa odi mu okunu Sajo Kamanya Gretchen, why you want and only. Walk up no I won't tough war. But it's saying when young. Sajo sent me tough for that to me, mammy. Nakataria about to dance here. Nakabaku, I come there to him watching. And when you know, holiday bill. That's what does. And it's about your judge, I want to imagine. Now was some yay. And no mamma, not Swansea. Oni na busu adi sunya rekwa bachia ye bu na sese na ena na esika tachia de ni bafie wa bekra onuane ne ma no ato ne maame ena fie besam ne na wokotia ajansia boni ononsia be ma amwati sika nso be twan ne wo faase ena amedi okuna ya na otiafo ena se kwase so odware se adwa wo dware so wo se fata what afie pani ene kakra o se so mai dware na mo asante se de na ni nsade
ɛna ɔne tena ni pere ho ɛna ɔde ɔtaa ne mɛkyi sɛnea tie bia mo kura ni ɔbɛba saa so na ntafo mienu ayɛyɛ ntafo atafie panyini kakra ɔmo no ɔmo nuanom panyini kakra ɔmo no ɔmo nuanom sabre katachie sɛnea tie bi obitwa wako odukwa mo benya asmaka ɔbɛkyerɛkyerɛ ne nneɛma wei na de baayɛ ti baabi adeɛ da yɛto na no madama sɛdeɛ mafie atafie okuru nneɛma aba no ma me sɛ America na me na mekɔ ofie wansa na woba awareɛ yɛmpani asesa wɔwura ma yɛmpani asesa wɔwura ma yɛmpani asesa ɛno wa abada ojo sie ofiri wɔ no na sɛndu ne ba wɔwura ma yɛmpani asesa na ɛyɛ denia Eje. Enu wa da ti okonie. Ofiri wo do le da ti alwa. Owo ama ya mpani aso. Akwala na papa bio. Sa papa. Ne sa papa. Sa wofa. Ne sa wofa. Sa ekunu. Ne sa ekunu. Sa bre eno se. Wani na da fi aba wari ya ansa no benya ni nkyɛn ni abempɔn. Ansa na dama ensia sabre. Eba wani mata. Why you cry and no tearful? Can you make us a bachelor no panensu in Ganamra? And as the fossy baby be a preco. And also, my sir, don't pass some other jack. Talk about to no and mammy. I didn't papa no matter. But as I said, now be not a son. And also, Kutan Kente. Oh, no, Kente. As I walk, Bama. Why did I want you at that? What did I tell you away? Many met you down so. Why, what do come on? Now, to my name is and no. Asante kobi odi ne kente fita adwuna sa ba ma kwa adwabo ne kente ndi a champion bokum tima wasrama na mo si asramo ya mo fane de ne wu okuru so okuru do kwa na agwode na waka ne ntafo waka ne ba waka bu nyina answara e ma na nyina sa John ya made na sene mu mba yesisi ya papa kwa yakuta kente okoto kuko sa bobe e da wa bragu Katatia ni nadi egu o kodan sie do yana na fie bebu sansa na o maka sai e ma na ebi fie ono ebi fie tafo ebi fie ke ebi fo abroche ni panu o mo saso ade ye yesie me papa ko sama da dada atchense o wo ye o de ntuma kata ye eti e ma ne se ye papa so papa e na bayami e wachira me esro yi dan chanchira me bayami Asu kasi ayi dan chanchira ma bayami pape asu ayi dan chanchira me bayami papa o masia ba wan de busan kwa so wan de ba mani aja mani yo wonya nsanie koko asi bama koko asi klache pepe silipen akufado papa sajo si na akufado Senate body never it is where you walk by home. At our brother, tell your Tigana and a penny kaka. A movie, the papa. Yamma, the by a foot to me. A jack, Nansani, where you be. Your child also, Penny and a papa, you set up a party farm, Nana Monday. You're the Bama Befia. Yakasa Konya, turn up on your coupon, and yes, I say I would come on Chanko or to be shown on your snack. Power nearby and to comfort in a coatia, or a coatia. You do Kupita. Your chair buying a Jawayi. Jessica, I've betrayed your Ghana there. You do condemn this guy. When you know the other toast you are. When you might have fantastic, you might just say, God, the 1 year. That's how I about Shona. Over time, Papa, no one papa do my dear, of fashion. So you are telling me, see the break up, I know, Nikawa, a Japan white jibby, and from Manako. And Swara, after Natani attack, Mamma Sorrow. Atani attack, hello. Atani attack, Atani attack, Omukuno, what's the idea? Katachi, Dama, the fact. Dama was one sabro, tell me about video next channel. What does your Governor? Omagana, over Senase, Yanibani and Yanasa. Sana, Papa, Qua. Atasa, Atani attack. Almost yes, the mammy, who can look at the Jolly Papa. And yet you are the name where you didn't lasso. Tibana now saw Yanasi.
na ka asante be ma be sensu wo free baby a wo ya senya kwadia donte nana wo bi kwafo nana wo di be kwere kwere nanya ne ya wana ne krabo na abo apan say ansan wo da sani be sini trase na bibia si ena ma me baba ye okunu kwan e ma die okunu kwan na Sergio na se na bafu ba ni beji na wale no wone wan be ma say Sergio kwa wo ko ba ko tuna no ye di ka ofan se apa chechire me de bablo nana ya fa to akunya se ne siasa be wi ya aka sa pa be ma wa ye di aswara efiasa wo se papa kwe da de be ka pie broni se flower come for paradise Sergio be do subanti Jordan ono this year opada ko tia ampa nanan pie wa ibo sampa dana na aba adamu approche ya se flower de approche pia where you bouquet natural flower from parks and gardens and penny different trabaye ataku what's your one man you send na sofa the flower here MPP banner pass here you go na se siwadura MPP for the car once here do you me share say John can you na papa you be say na do you free abi atamoto no na wana papa e kan sia boni na wana nwofa e ja mo atikata chie da mo sisi adan e ja onyi school ba ye e ja mi tinga sika ko azwara ama se sia papa akwa ya na akwa ya flower ni na forward rotate sene se jo kwan trust ni na ho faso no susu na di ma so so kwadia na for ni na se ya hwe na namu nara eje keni se that president e dey abeba oduru abi akwa Sabe, yes, it's Joda Pona and Monaco to Siani. But it's life is water. Send it to be a said of Anuncio. But the Biba Mania or the Biba Castle, it's your Putayensi. It's your PSA, water, mineral, drinking water. Dama Kwani, a dupopie, a dupa Sakunana, Tibuda Kunana, a senior bar. What's your ampa? Sergio Banuncio, the Anisio Mutiesi. Nana Monia, Yavama Catachi, or Bano Cotona, Indianum, you have some question. Young Church, your answer. You didn't show you the say you put I answer. Apple cider. Nana way, as your form alcohol. We're no alcoholic. Atania, if I'm a papa, Mosulano, Nana Matis here. Catachi and Buffy, no pension, no beer feedback on your side. Papa, the manifestation. Ninety. Yes, Papa. Why have you? Yamasum no that the other. It's me on here. Sikaya Kania. Asamado soon. Sabe Papa. Nancy must say. The Kania, the electricity light. The thought, Abrochedia. Channy Penacono. Channy Mantis. A Daniel. Odukwama. A Simbruno. Odukwama. A Sanderson. On Pinaco. Sabe, it's what I say, Mantis. And it's not Jumno. Mantis Mufi, but I tell you, no Conoco to continue with some classes and I doubt to class. That's in an amateur Bessano. I got see the Bessepa. And every assess so, your computer world. Did you computerize? And I'm not enough for them. You may read the same thing to Scotland. You could have it. The conscience is here. Every penny, every young Nana Machakunya, oh no, mine, somehow my last say. That's your work of that. Your fan way. Yet I'm a coma from Panadate. Say, don't super panabapa. I don't use a catcher. Catch you. I don't have time. What's the hospital on you? What's the police station on you? That's in a teenage and I got a flower with your sister. Amen. About your sister. Amen. I don't know yesterday. I don't know yesterday. That's a dog has to work for. What is talking your next? Amen. Yes, you can't catch for. Listen, yes, it's another Sanya Carter free. None of what I remember Bessu. Happy before Bessu. Natural for Bessu. I will share Bessu. I want from my capacity for Abrochella. Now they're going to let you go. I'm going to look at the smack. It's your handkerchief. The Ankalani can say. Now, yes, you are must be my enemy. Sergio, now, yes, you are must be my enemy. Now, ye best man is one will be up. I say, yeah, my yes, you. What's your ever Mata Panica Clay. Who comes in the show you as a channel that's a near cat of free? I'm on from Kuntukri, and I'm going to spend you. It's a handkerchief. I could want your bank. Do a woman one, why, Shemmy. So, what was the car? I can't see what? Can't hear free.
say don't pass you. Nemo, Oku, and I am. Katachi, what you can. Upon him, say, just send me a sack. I was here, and some of you, and my dear, and what I'm on you, project at the chair. As a chance, I'm not young to kiss upon life or say, yes, was swing. John 11:35. This is what. And you see that I can't remember. How can you make the enemy see? Katachi, Emma, Nana, yes, yeah, project papa. Yes, yeah, you. And I'm saying, a damn man. Then you know, after the band and I won't pop. That's what you get. So I can tell us what I can take. One no can tell the master can take, as much can take. But you can take. One no can take, as much can take. And the master can take. Can take. As a Bama. What could call the voice and tell me? What's to say? What do I see? I'm not what by a town. What you? O ma ukente o de koma abafu bo ni channel mo nyama hu sa fa utawati ne data e de titire be na be me kodi agu ni tata be na na ekon ni lens o se se gba ho fama fight e fama no ni spray dollar in the USA e janyi no de kunu ho a excellence collection o yo ni spray ni sanitizer ni mouthwash ni bibi agbo ni senti ajapa no kata tieme aswara wo ko be dia dada ni okuta dia mo for power. Boss, what a problem. Well, what did you back on for? Eja, any bra and so much. You must be a near papi. Get a chestnut at the soap. Ni made you get your pano. Eja, assemble yapra. What's last time I want a man show none of me? Said your master Cassanier. What's one maybe poor? Nothing I offer my fabric chaba. Nice year, you are serious. When you see man and a chapel, ever good come to Gregor. Okutane Bible. Saba gebe MPP 4 fear ebi wo ho nana no monye nyame bo akina akatie pa ye peda atani ataku nyema ye de man ko no du koti a wanya asma so de nana no mase dama ebi fia bobie katachi ade ye ne fe a wal ani ti mienu wono o maame wono ya bushia ye kasa che wono nana no o ma ya ade amana somani a mo mpere wa mo mane aswara yasi awale ni bonya nema ma tani atayawo Yamane say, Siena Nantas in one Chibia, and 20 did the toy, and 20 did any the toy, and 20 did Nipa Papa Anche, a poor Yaduku Tasso, the Sata Kahom, the Medical, and that year, Nana Sanye, yes, sooner, your Bessu Bra, and people for Trassi. Said at Anoma, Yakasachen, and no, I was saying, Gabriel, Judgment, and Alisa. Atani Atama Wabroche, Judgment, and Alisa. I don't know, I said it and Papa. And Suara, and not say, and Panisu Gadia was Shannon so. And Palaya himself, Palana Tadaka. Get himself an Tadaka. Eti enomba Sajon Menina Buba Manidin Buba Amanidin Sister Kosia Marcosia Fia Sound a Fia Jampotema Attack Fia and Attack Fia Jam what is the council of Sajon Wafa and I have you. And I just here, and then you know, say, Officer, sir, you better get up from the baby, your papa, and I need to you. A general Sanchez, a young one, your family, Nadache, your papa, and your papa. Etiamano, Apasia, Atafi, and Atafi, and a Rama, and an watching. Almost say, yes, your papa, council. Yes, you have a permanent so. Now that's your fabric. You don't know what you are. You can't say the bed and so forth. And I told you. Then you know, and Palanisi, I have a panko. Yes, some sika, million parko. I done here. Not to the bottom, no in the sika. No in the khaki. No in my work from Sapa. The Yemen and the man. No. Study as a floor. I need a man. And an appointment. And open I said, what's happening? I will be aware. Yeah.
much GH. Many have come and many have gone, but you are a great Kankambuka ability, worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH, and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Ohima One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Number 1216. Aseho eye entry upia me sabe nkum so ha aha na abefa pie edamase monya ne sama yen eja kojo me na ya de mobo atifia na fubu ya to yama nanso wanche yen bose obata rebe fini bakoko mi nyankopon de wu review mo eja kojo me na ya de mobo atifia na fubu ya to yama nanso wanche yen bose obata rebe fini bakoko mi nyankopon de wu review mo amira kama mi di mami minyami mami fise minobia babe adonya mi be kama mi be di mami mami fise minobia akama fuye enti be kama mi be di mami mami fise minobia.
yoko for the atomoni. Yamamina yako yamamushade. O propose prempa saja wote du kroko muna sabre wabu abujaya wokoi. O dudu abribia sajon. A job is a kito amakase sajon. A jana wafa senam nene madoso. O bataya was a media kumakasa ma bombe magumi yam. O du pantu to our MPP amajokunumu. O du pantu to our MPP amajokunumu. O no maya bonyanya frisa ya diegina na kwei. Mema se jowa ni nimdia. Empra digina so. O du do bribie. E shena no bukra no yi adiamba de mane ne wafase. Papa ni nimdia ni NPP amajokunumu wo kwanka ye nanso anya ne fere. Bebia ni furuma hye. Wadi wo no mai wo ne ho. Se enna ono adrudie troya. Na eye wadudu pribie se John eye ben papa bi se John ya enya ne fere bebre wo fre se John se oni papa ye bi ne wa meye ni nyinada se John so ya na famudi o ko ye papa na hifa na wo ko o wa fa se dudu nyina na hwan na adu wo chiri eje wo mo ye wo fa se John onu abonyenye na na ma yokofo empani si duedue ebu wodue na so sra na wodi usini matruso ono man se onia no en wakasam bi babo wo bo won ma bra wo nsu owo ene wodo man ene na nanama yokofo achade ene wasa ya di kan atubie na nanama wodo fo se ye babo wo wa ye won ma de ahefa na wo mfa ma ebofri ba ye ya wa ba behwim Sir John Edeneko. Nana ma yokofo se ayebia busia bo ahyiemu ha obi ne bo wapade aboka kire wo mo aka wo mo beto wo mo japade ne de wo nyina da na wo de akwachi Sir John Edena bankwa mo biem nanso owo ti bodefo wo se besisi maso befra mani na mentika sanso ena obi ahuru de me pe no de amame owo ti boden abusia ye ba ye nyina ya ho ya akọ ya de nyina na akọ no wa fa Sir John a wonni papa mo nim yiyimu wonnim se wai firi mama yokuo mu wode obi a ye de de abusia se sabre Ghana mai Ghana nikosua Ghana bibia adruha Ghana mampani na nado danko akufu ado wase madie nyina oyuko wase Sir John oyukuni misuma yukuni minti minkanche minyasa wonko sara bebehene ni achi amampani na kwamu abusia wo ya wo ka esi kwano ho bia apanimfo ne bambofo se me ma wasonto ko yifiri kwam wo bibiara ne ka esi kwan no ho onko yi emfiri kwam ma ye mama kwamu enna ho sede be ya mapani duru ha no mo a akwansidie ni twitwa na mu bia emmem abusia sabre kropo akra chimpanimfo emrasha badwa hodo panimfo wono maduru ha no mo emrasha badwafo dodo na so eba ebi aduru ha deda ya nyina yesu ye nua ya de nyina obra Sir John ye ma ye nyina ya ho akwaba apanisi wu jai de wu ya wu nya daje na said apanira katu wodada no se kam na ntra na account no and na shepegafo na bible panifo se ato Sir John de na to ye obra se do katiasi binia Sir John na ekro no ato no de na to menso and it is happy Ghana nyina ni hwe ono memmo abusia ya toto de ma ye na bambo enyina ne kwaso pepepe apanisi e bodi hye bra ye chi and ye bodi so etumra gu so a enye ye pe onokwa bia wo ono mayi mu sabre free and day for put to wada and it is a kwamo and na ho ma ye just tie and from mampanifo na nana ma yokofo abusia pani a wada won ma no sei eno se memfa ento edoma ye twahia ha nyina enim
wɔse ɛyɛ ɔyɔkɔ abusua pani ɔyɔkɔ abusua sɛ John firi mu abusua pani se me man to yɛ nyinaa sɛ adesiedie ɛba a ɛnkɔ pono no ho na yɛnkɔ kyerɛ yɛnim sɛ yɛ papa sɛ John yɛwɔ fa yɛnnua yɛadeɛ nyina da ne ho ɛwɔ dɔm sɛ yɛka sɛ yɛkyerɛ ne yɛwie abɛgyina ha asan aba abɛkyerɛ a ɛbrɛ no bɛtia yɛn ɛno nti wode adesiedie ba pɛ mudie bi a yɛbɛkyerɛ na mmom yɛnto din ɛwɔ dwam ha na mmom yɛnto din ɛwɔ dwa yi mu ɛnyɛ saa ɛbrɛ no bɛkɔ na ɛnhyehyɛeɛ egu apono so ɛne sɛ na nwɔtwe bɔ a na nwɔtwe kɛyi apa hoa ne ne mpamu yɛde yɛwɔ fa ɛmo bɛto adaka mu na yɛde abɛsi mfimfini ha no mɔ asɔre na SD asafo gu so yɛ no na ebom yɛnya ɛkata so wie de bɛ mfimfini ha de a na kyerɛ sɛ asɔre no ne mpɔmpɔnsoɔsoɔ ɛne yɛduro no ɛne nti deɛ ɔwɔ hyɛntiadeɛ deɛ ɔwɔ adesiedeɛ abusua sɛ bɛtwerɛ na yɛwie ne yɛbɔ mpayɛ yɛyi apayɛ na yɛasrɛ boanya nipa nya a yɛasrɛ bi nso ɛde ama wo ɛne nti na amanneɛ ɛwɔ hɔ ɛno no mepamokyɛw ɛyɛ yɛdeɛ control wie da mansan kɔ nyinaa nti yɛsrɛ sɛ wɔ bi a wokata wɔ hwene na wakata wɔ no yɛbɛma wadeɛ na wode ɛpepa wɔ nsɛm nso ɛka ho mesrɛ mo sɛ menkata me hwene nkata ama no a ɛyɛ dwumadi kita me ntira na mmom sɛ woba ha na wobɛkasa me ho de a hyɛ wo deɛ kata wɔ hwene kata wɔ no na kasa me ho mɛte na me deɛ ɛnka abɔ dwumadie no nti ɛna me deɛ ɛbɔ m'anim ha no mo ɛne nti yɛnhyɛ ne nso saa ɛmfama yɛ nyinaa yɛde mo nyinaa se ɛmo no mesrɛ mo woduru ho a ɛnkyɛ ɛntwintwan wo nan ase ɛwɔ ho yɛnim sɛ sɛ adwa yɛ ɔdodoɔ biribie wɔhono ho ne sɛ ne si ɛda hyerɛ mu yɛnim mpo sɛ sɛ adwa ɔwɔ tamfo bi a yɛnim ara firi sɛ ɔno deɛ wɔ nsɛm ɔsere kyerɛ wɔ biaa ɛne nti yɛnim sɛ ne ho ɛwɔ dɔ ne ho ɛwɔ dɔ ne ho ɛwɔ dɔ
Yo, me pamocho, dear organist no me pacho enka uso dear mummy and Kenny Beje. Keteno dear, de any munti betimi akasafem na organ neka hoa. Yes, Ramwa Obia and say your name and think Camuso would be a mummy and Kenny Ebeje Sam. I will see a BBT. Ya pamocho organist no yesra wa ka wo so wodi mu ma yanka ani beje yesra o yesi microphone straight 2 ayira aka 1 abusia mu ni abanjo probi o hene yire ye di djumadi o cha me free na kwakwa pem ne kwasi da na nya me nko a me ni nua be ma nana ya ukese Peace FM na watchida ye jira mu empanensi Saudi abone tu jem na onturi ya wokata wani enye yie aninti ye jira kire ahwe kwapem se bibia betuto yie kwapem kwasi da fo se empanensi atopre etojwoda na ye wi ade ehunu se eja ye wo fachi kwan kra enti sa prebi nua nana ya o me ma wakwa aba onso som yo ohene ye adwa prebe ya da se abusia momfa maso emfa ye kakre Mesra the oba organ no obetimi ama na akofom kakra nka bebo aye Mesra the oba organ no obetimi ama no akofom kakra nka bebo aye Mini ana oba organ no obetimi ama organ no akofom kakra nka bebo aye nse be ya amansan ebeti ni ayade etudwa organist mesra ma organ no nkofom kakra emaye abusuafo yesramo ya shamra se mo kwa akɔhwɛ ofani achi de atwa to no ma obi anya na adwen sɛ otwa video anase otwa picture yesrɛ mo emfa hwe mrɛw yesrɛ mram abusua hye ne sɛ obi antwa video ana picture ɛwɔ baabi a yɛda wɔfa no sɛ wokɔ hɔ na woyɛ wadwen sɛ wobɛtwa video anase picture asogyafoɔ no bɛgye wo phone no ɔmo gye nso a wonsa nka biom yesrɛ mo yɛhyɛ mmara Ghanafoɔ mo ma yɛnsua sɛ ne yɛdi mmara so yaka kire sojafo ne se obia ubewura ho se wo hwe ofani achi de twapo na ba wadin se ubetwa picture anase video no o mo nyi phone eti se wo kɔ ho na wo ye wadin se wo twa picture ana video na asojafo no agi phone na ayabusia instruction wo de ama asojafo no enye sojafo ene wo mo tiri mo odin mo nhye ne so emfa emayen yesi mo obia ntwa picture ana video e wo dem ho yesrɛ mo eti se wo twa na sojafo no giu phone na kire se wa na opɛ ɛna ya giu phone yesrɛ mo nhye ne so mfa mayen Daddy okay yo abusia se mo ho santini ya na mighty view SDA asafo titreni ya wada no ene nedom ena womo awechi asesie o mabetwa mo yi yesre ene de nipa nhede ni adagisa enti ebia na waba he opese wo hwe ofa ene achi ewie a woni abusia ebedi nkra e wa amane kwan so a wo hwe manimon tentenso a kona mu ho nifa wo obahu se yade car bank for apata bi ahye ho e na abusua ye ne se obia opesa woto abusua ayo mu no wode wani ebe kire wo hwe manim ententenso nifa so ho no a wobahu se yade car bank for pata ahye ho abusua pona wasie eno no enti se why wadwen se wobato abusua ayo mu a na waben car bank for no e wo kona ho amayen yasramo ya ne se baby a wo fa wura mu no enye ho na abefa pie enti se wo fa baby a mu nyina mo na mo ba no a na mo fra me bonkum so ha sei na mo pie se be ya ye benya kwan na ya tititi ye ho entam yasramo ma obia nhye mask e wo ha sei enhye ne se obia nhye mask yasrawo obia nhye mask mask no so wo sha manen kata wo hwene
mask no de hia pa ne se bekata wo hwene ene wa no enti obia nhye mask se wo pese wokọ ekọkọhwe ofani achi de atwa to ayesremo obia nhye mask bia otime nka bia sanitizer ne bi efa wonsa afei edomo amoba enkaibọ ne se mo obia nya na dwen se obetwa picture ana video ewo inside ho so we are doing say ubetwa picture ana video soja fo no beje wo phone ana de ekuta wo camera na wudi twa na soja fo no beje omoje nsusu a gise be makam e na wonsa beka yesramo obia nya na dwen say obetwa video ana say picture ewo ho o pese wo kohwe ofani achi de atwa to a ekwan da ho na mom anhyehyɛ ne say ma obia ntwa video anasa picture ewo inside ho montie na monhye ne nso emfa mayen afei me say timu bio say abusua ayiwa anapono a wasie ene nea ewo manim tentenso nifa so ho no kona ho obahu say Carlbank fo wo mo apata ewo ho eno pe ene abusua pono a wasie enti se bia wabai no akwa akɔhwɛ Sir John wono krache wakɔhwɛ nani akiri atwa to na ebia ene eye adwumada no obepese obekɔ na wakwakoye bibi foforo de bia memenda waba na ase asɔre ya eno ho nhyehyɛ no okɔ Carlbank fo no ho a oni wo nyina bekɔ akɔye no kama sɛnea esi etie no yɛsrɛmo a aya montetete mo hontam kakra na mafoafo asorodo Mama social distancing nya adwuma mafoafo asododo yɛsrɛmo obia nhye mask mask no so wo hya mane enkata wo hwene sɛnea yɛayɛ nhyehyɛ no mane enkata wo hwene abusua sɛnea yɛde kia bɔ mamane no yɛnim sɛ yɛwɔfa wodo krache na wɔyɛ memenda kwanhwɛni mapa eti ene ya yadeda no ama kwan sɛ abusua hwɛ nani akyi de twa toɔ no enche no nkuru mu ho SDA asafo ebedi animu nongotwe SDA asafo ebedi animu aye ewufusom ama yawofa na eno echi no yakwa akɔpɛ no krabre na afei ebra yakɔpɛ no krabre no nyina na kyerɛ sɛ ayiyo no etoaso a eno no ntimo nhyɛ ne nso emfa emayen etebi asa wo ha na opese okɔhwɛ nani achi a ekwan ɛda hɔ aka sima kakra bi sɛ aka simansia na abɔ no nso ntime fa ne sɛ aka do hwere baako na yɛhyɛ awufosom no ase mo nhyɛ ne nso emfa emayen yɛsra mo obia nhyɛ mask obia nhyɛ mask no nso so ma ne nkata ohwene yere adwo apre bi yo enibre abba ono mine NPP Ghana mai yade nyina na ye kro okro no NPP sibofo atu wo hwe wonom kasa to dwumi a emfimfi ho no eye nibre na abba wonom hwe yenkwa ye ne yensase ho nsam so omo sesa dwuma yi aya akɔnɔ bi ye ya na eye bem papa bi Sir John yo ohire ansa na abeto aso no mesra se driver ne car eye GE G for Ghana, E for education, GE 322520 GE 322520 GE 322520 se o ha se ya mesra onko tuka no emfiri ho babia car ne si no enye yesra wa se o car no ene de mabod number no a kono gogo tu free ho mpacho hwan ba nie o mefa no yesra mo yo nana ohun se forestry commission for womani abre wo hwe edomine ejina ha no mo a wase se adwuma ye nya pa yi bidiye adwuma ne ya kono a na eye nyansa dodo Sir John wadodo ade nyina ya wonya pesamenkuminya odidi ema obibidie no ono nadama ena enei yenso yenya baabi asie ayensa etime koye no Sir John oso wa ye na famu de oko adwumi no mienu nso so
adeɛ ne yɛyɛ de aboa yɛ kuro yɛ man a yɛwɔ mu ne titiw ne abusua a yɛfiri mu na yɛ adeɛ baako ana sɛ John mepɛ wɔ ne ho paa wonim sɛ ɔnkasa wei wɔ amanyɔkuro wei mu nti mehu no amamu no dabi wɔka mo biara ba ne ho wɔhunu wa ne sɛ ne sen ɛbɛhyerɛ mu ɛnɛ sɛ John wokasa ne ho a wɔnte mese me yanko bi a amanate me yanko bi a no ɔbɛn ɔfa paa se ɔne no kɔ Canada na ɔmodi dwuma no nyina wie na ɔsi o me ɔfa ase bi wɔ aha sei ma yɛnkɔnkɔ sra no ɔmo kɔɔyɛ a sɛ John ɔfa ase ne yɛ broni broni Canada ni broni mapa ɛgya ne wɔfa ase nom dɔɔso no no obiara yɛ ne wɔfa ase yɛsɛ sɛ wokɔ obi awufusom ase a mesɔfo bi na ka kyerɛ me Reverend Father Marcus Chukwu ɔse asɛm a ehia paa sɛ obisa ho ne sɛ wonim sɛ ɛyɛ possible sɛ ɛyi toma anaasɛ atade a ɛhyɛ me nei ebia ne na mede bɛbɔ wayi ase obi nim ɛyɛ possible obi nim enti no wohwɛ ni nyinaa na wo so wode tu ho fo sɛ John deɛ wahu na wieyɛ sɛ nka nipa no asɛm paa ne yɛgyina so aka asɛm a ama ɛde akɔ heaven a ono krache dabi ono deɛ ɔko pa koko asikurasi ɔyɛ adeɛ ɔyɛ nipa nanso sɛ John ɛbɛbɔ bra wayɛ bi mepakyɛw nana Northern Ghana Union President Edema SDA asafo no wɔne ne twetweni na sɛ panipa yi ne ne twetweni ne ne mpanimfoɔ wɔn aduru ha no mo na wonim sɛ ɔfa ne mmemmene da som so deɛ no ɔmfa ni agorɔ dabi ne kwa hwɛ ni ɔyɛ ya wɔsɛ ɛnɛ yɛ homeda ai obɛkɔ tu sesi a ɔbɛma Bible quotations sesi a na abusua yɛsra mo yɛmpɛ sɛ obiara bɛba ɔfa ayi ase na wɔde menasepɔ ɛbɛkɔ fie dabi wonim sɛ John ade a no ɔpɛ paa ne nipa dɛ na yɛnwene nam enti sɛ bia wodi dɔm bia nim na de ɔmo ba wada Roma na wabɛ ɔfa mask no nkata wa no yɛsrɛ wa sɛ wodi dɔm anim na sɛ wo ba sɛ dɔm no ɔbɛkye a wada Roma bra akyea me hɔ na bɛka kyerɛ yɛn sɛ ebia saa santene a ɛbɛyi ɛyɛ santene wei anaa wei sɛ bɛyɛ a yɛbɛtumi adamɔdie sɛnea ɛsɛ ɛfata mepakyɛw wonim lɔya nkrabea efadate captain ane captain waduru ha no mo wɔse madeɛ nyinaa ɛne ɔfa sɛ John na papa yi na ne nwum bi nso a wɔtaatoɔ no matwɛn Awurade anim ɛyɛ ni na wɔto wɔse madeɛ nyinaa ne sɛ John dɔfo pa ɛkampani sɛ dɔfo wɔ dɔfo nkwa yie nanso lɔya nkrabea efadate sɛ betetena ɛnyɛ yie efiri sɛ lɔya sɛ John wɔnka biribiara nkyerɛ me yanti to anti akoraboɔ yanti kita me yanti gya me deɛ te yɛra ne sɛ John ɔtoa nananom nseɛ do enti lɔya nkrabea efadate sɛ ma memfa m'ani wɔ kɔsua yi mɛhwɛ sɛ so ɛyɛ mpa ade nti sɛ meka sɛ emrenim ni aduru ha wɔma nananom ayɛkofoɔ nyinaa yɛakɔ ɔma nananom ayɛkofoɔ hyɛ den ɔse munnue ma me nso mennue too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambuka ability worth being beheld by every optical nerves. That saith the papacy. Keep watching Too Much GH and you get the best of entertainment, the best of everything you want. My name is Funéral One. Keep watching Too Much GH. It's the best. Keep watching Too Much GH. Too much GH. Many have come and many have gone, but you are a great kankambuka ability. Na ya wonu say Professor Ameya Okunfi. O wa hade dada. Professor Ameya Okunfi. Ane. Emri bi asofo na ohwe ngoma sua ho nsem so mo a.
Yera Professor Ameya Ekumfi Yamokwaba Abusia Dawase. Abusia se me nua na di kai kana me so me di kai de tujwa na nwotwe pepepe na afei ye de ofa eto adakam na ye de no abaha ama SD asafo abedi anim ama ye wufu sume mo hwam na yasre abofo no na wonom abeje ofatata e de no akọ anenti ya mpanimfo se ye mamo so nte abusia pani wo ya wo pamudie bi wo Shentia dear be at the sea dear be out the coprono home yet. Now, mum, a bread into yantimin to D, yes, remoire. And see, we understand my Busiano, one number shading in an favorite Pemia Frada was say. Eh, be a nabi bean soon tea. Want to mean Tanaha and my Riaso and sign and Tanase. Sano, Anaya Dikaika, car bang, your boy, your sister, your boy, your pata, oh, your name one more. The award don't some and what them. And somebody kakra wa pesa wo de man na no yokofo no betimi atwro ne sabre ya ebre pem ye beto ne nyina din e de amamo e de mo se mo aye ne sa maye Captain uni ase John Dase nyame nhyira o waya de enya nipa nyina ne betimi aye de captain waye Captain Enkrabia Efa Date retired aka ma tweradi anim ye do wase uni ada wase Uno krache edawase. Yamame gifty ohine konadu. Anti gifty one district one factory. Yegusi ya yehuse anti gifty so ababe pie ewa yentem ha. Yamame gifty ohine konadu. Uno krache edawase. Mwachire do amano ayefe diaka ni se mubedi nhihye kakra no a ye de amamo no eso munya di so a obia ni asem tie se ne ano ofasi do ni panyina no minim so ofa ho do nti na wo ha na yemfa sa dokro no a enye ofa yie ema no enye fe fada akwaba yesramo a yesa kai mu bio se Uko inside where menya wadwen se ubetwa video anasa picture. Uko opesa uko hwe no a ekwan da ho. Enya wadwen se ubetwa video anasa picture. Se utwa video ana picture. Yaka tra soja for se omunyi phone no enko Bema camp. Omunyi phone no enko Bema camp. Opea na wafaka akonkran. No akọ Bema camp. Uko ede asema wo se meko se jo ayi ase na meko ye no ye ka se ma mi ntwa picture e na mi ntwa video so na so media me be ma che obi aga na hanti mi twai e na soja fo na agi mi phone ti me ba ba gima de ye wo ba kwa kwato mpanifo ho ai Abusia akabe sima aduanan ne akire na kyese emeka say akasima aduasa na yakata so sanetie na kyese abusia ene wonde hye no edi nkra na mane bi e wo ho asese abusia ye ansana yabehye sejon awufusom ase no na yabehye ase no yesremo a enti sa wa hana pesa ko hene ni achi de twa to a ekwan eda ho yanya ne enti ese Dr. Ohene Konadu nso so e wo ha sei
Dr. Hini kuna do kyerɛ sɛ yɔnko a ɛda ɔne Sir John ntam no deɛ na edi sɛ owu a na ɛtete wɔn ntam ntuaba ɛba bɛhwɛ ne nua n'ani akyi na wama no nante yie dɛm nifa due kwadwo due ɛne awɔ. Abusia Santi bi ewo kotia ho eba wono hine ene ne ba hema ena omo santine ebe na nanom santina ebe krowura wono hine ene ohima ene watra nkonya won santine ene free kotia ho eba no. Krowra wono hine ane natural nkonya wono hine ne natural nkonya na ebe yo uhu santin ya na eye wono hine ekrowra ane natural nkonya yo na eniema ebe yi eye Officer John ne ma ayire nom wanu mukuru nom ne wafa se na tese ensew nom na womo aka womo ho abomu no wose wo ma de nyina ode do pribie kofi redu Sabre and so nom niama na edru hanamo no. Officer John ne wofa se. Na de nyina ye oba pa ode. Mame mo ayade. Ane. Ne wofa se ene ne bayire nom na aka bo mu Charles. Wa mo se ye wofa yade nyina. Ene de atwato. So wetri wa ye ne nkafo bia. Ayayase Officer John and did dear Sanafata and I was here de emano and into one of ye free ra and none pay one of a year assign at your piece so and into Sabre so nom near ma and a num gemuno and so near man a num gemuno. I do not be a coffee red do was it Anne. Me pa mo chao agrobia so di dua mo mame kete nyina nyai enyom kro nyina nyai yasra mo ebra ni yati ayai me pa mo chao eni die kwan so sabre eya asori bre kete munso mo dua mo mayai yasra mo munso mo dua mo mayai na eniema no
one chain a tia one from my eye. Yapamocha, Yum Crow, and Yum Crow, and Yum Crow. And Yum Crow for yes, Remo, yes, Remo, yes, Remo. Abusia, Yapamocha, ye died in a and best say yes, Remo. Crowra, and then Atlanconia, Sacao, Anne. Crowra, and then Atlanconia. Me pacho nana ene ono hine ne hima wose ye ni abre ye ni ato krawo bemba me pacho wo de no ekwa ako a wose wo ka me ntoko ate se de wato abade ato aba momro do twam ene me ni abre pa na hima se ye nana nyako wose mabie nyina ene mate me pamocha okete yi munya maye kete yesremo SDS na nwotwe na ye dia mu ni ba mfimfia yesremo na ate ase amaye wone ne ba ahema ate ase amaye nti yesremo kofi to asoma ye
Coffee red here dancing. Where and so no more dear. The Pamacho and the Sadia Bia and the Opia by Yetch. Nina Yetro. The Pacho just about it. I don't number you. But I said, a piece of Casa, there's a Madame. Yo, I've never found. Same Awuku Eka Hubi, Sanso or a national organizer. Sanso and Anana B, one also national youth organizer, or not a share abwa mabuna no, our NPP Amanyokuno, one manya for Alex or Jare, NPP, and Rashaba Jani, our Kade Enonom, Sanso and Na, at its senior Nintin Bebre, if we say Bridge and Abo NPP Amanyokuno, Sa and him before a Kuni, Wamuna at Druhanamon, Pepacho, I have also one of our share abwa domno ano, I your friend no. Pope, Wamuna Eka Hobi, Edina Dawson, Nana Ama Ampoma, one on the share a Bobwa, and Babunano was Sante Mante Muha, or Bobwa and Ma Ano, Ewa Asante Mante Muhanamo. Yet that one Munina says, so when you bread, a Drew Hanamon. Lady Benis Quaqua, one also were your original youth organizer at the NPP Amanyokuno, Ewa Asante Mante Muhanamo. Mepamucho. Yo, Justin Kodria. Munya botre. So bona and Penifona and Banu today. Munya botre. Yabemo bia ya juma. Kasa waha. Eya say
Hello. No, madam, Ebru Sabre. Moson for the one I can say. We know him out touch and damn touch them, my son and penny for. Send a name I was here. Was a Bama Sanjo Yamedia Preco, but when in Cabrana and China was Sanko. Nelson Paninsi, who are my dear Wajunani. It's the only young for Sir John. Son and I am my worker Sunny. Was said the idea one woman nibble. Bama walk crepe a dead gracious message reposor. Who am I Bama Sir John Tenassi? We know him out that dumb so. Was a man, but where the other make from Pine tomato pet and my first Sir John Cra, so maybe be in Yansanti, and Bama Sir John so walk on so round. A man do any some other walker. We know him as an to my poor Sir John. Man could do for so cut a quid be a son of boy. No snap. I got to have a coat. The boy also. Sunny, we know him. Crowder was here. Was a Sir John open voyage. A constable branding Sir Woko. More Bruni said, Naima. Bama Sir John was said, I see a mammonio. More brew. Try two. Try two. Two. Try two. Hello. Try one. Good.
Professor Emiyao Kumfi. Oh, I had a dada. Professor Ameyao Ekumfi. Ane. Emri bi aswafo no hwe ngoma sua ho nsem so omoa. Yera Professor Ameyao Ekumfi. Ya mo akwa ba abusia da wase. Abusia se me nua na di kai kana me so me di kai de tudwa na nwotwe pepepe na afei ye de ofa eto adakam ne de no abaha ama SD asafo abedi anim ama ye wufu sume mo hwam na yasre abofo no na wonom abeje ofatata de no akọ anenti ya mpanimfo se ya mamo so nte abusia pani wo ya wo pamudie bi wo Shanty a dear be at the sea dear be out the copron home yet. Now, mum, a bread into Yantimin 2D, yes, Remois. And see, we understand my Busiano, one of the shading in a favorite Pemia Frada was say. A be a nabi bean soon tea. Want to mean Tanaha and my Riaso and sign and Tanasi. Sano, and I would decay car bang, your boy, your sister, your boy, a pata, oh, your name one more. The award don't some and what them. And somebody kakra wo apesa wo de man na no yokofo no betimi atwro ne sabre ya ebre pem ye beto ne nyina din e de amamo ye de mo se mo aye ne sa maye Captain unia se John da se nyame nhyira wo oya de enye nipa nyina ne betimi aye de captain waye Captain Enkrabia Efa Date retired aka ma twenradi anim ye de wase unia da wase Uno krache edawase. Yamame gifty ohine konadu. Anti gifty one district one factory. Yegusi ya yehuse anti gifty so ababe pie ewa yentem ha. Yamame gifty ohine konadu. Uno krache edawase odawase. Mwachire amano ayefe de aka ne se mubedi nhihye kakra no a ye de amamo no eso munya di so a obia ni asem tie se ne no ofasi do nipa nyina no minim so ofa ho do nti e na wo ha na yemfa sa dokro no a enye ofa yie ema no enye fe fada akwa ba yesramo a yesa kai mu bio se Uko inside where menya wadwe say ubetwa video anasa picture. Uko upesa uko hwe no a ekwan da ho. Enya wadwe say ubetwa video anasa picture. Say utwa video ana picture. Yaka tira soldier for say omonyi phone no enko Bema camp. Omonyi phone no enko Bema camp. Opia na wafaka akonkran. No akọ Bema camp. Uko e de asema wo say me ko se jo yi ase na me ko ye no ye ka se ma me ntwa picture e na me ntwa video nso na so me dia me be ma che obi aga na hanti me twai e na soldier fo na agi me phone ti me ba ba gima de ye wo ba kwa kwato mpanifo ho ai Abusia akabe sima aduanan ne akire na kyese emeka say akasima aduasa na yakata so sanete na kyese abusia ene wonde hye no edi nkra na amane bi e wo ho asese abusia ye ansana yabehye sejon awufusom ase no na yabehye ase no yesremo a enti sa wa hana pesa ko hwe ne achi de twa to a ekwan eda ho
Yanyan Tiasa, Dr. Ohine Konadu so ewa hasei. Dr. Ohine Konadu Chilasa, Yonkwa, Eda, One, Sir John Tamono dear. Na ediso wua na tete wamo entem ntuaba. Eba behwani nuane ne achi na wama no nante yie. Dem refa die kwajo die ene awo. Abusia Santi bi ewo kotia ho eba wono hine ene ne ba hema ena omo santine ebe na nanom santina ebe krowura wono hine ene ohima ene watrankonya on santine ene free kotia ho eba no. Krowra wono hine ane natrankonya wono hine ne natrankonya na ebe yo uhuru santin ya na eye wono hine ekrowra ane natrankonya yo na eniema ebe yi eye Officer John ne ma Ayrenom Wanamukrunom ne wafase Nata say and still nom and a woman akawamu was a woman yena or did you preview coffee redo Sabre and so nom near mana Edru Hanamono. Officer John, what for say? Not the engine, I about pony, mamma. What may more I dear? And no offer say, and the Mayerenum Nakabo Charles. What must say you for Yadina? And it dear Chatua. So what you are yearning come for beer? Yes, say Officer John. I need dear Santa Fata, and I was a day Emano. I need to one of my year free ra, and none of pay one of a year as I had your piece. So I need to start brain so near ma and a num Gemono. And so near man and num Gemono. I do not your coffee red do was it Anne. Me pamochao agrobia so did you mama kete nyina nyai enyom kro nyina nyai yasramo ebrani yati ayai me pamochao eni die kwan so sabre aya asori bre kete munso mudua mama yai
yɛsrɛ mo monso mudua mu ma yɛn na nneɛma no wɔnkyerɛ ne atia wɔmfa ma yɛn yɛpamokyɛ ɛnwom korɔfoɔ yɛsrɛ mo abusua yɛpamokyɛ yɛgyae ne nyinaa gu mu a ɛbɛsɛe yɛsrɛ mo kurowura ɛne natena nkonnwa sakra no ane kurowura ɛne natena nkonnwa mepakyɛ nana ɛnɛ ɔno ohene ne hema wɔse yɛni abere yɛni atokrawɔ bɛma mepakyɛ wode no ɛkɔ ɛko a wɔse woka me ntɔkɔ a te sɛ deɛ wato abaa bi ato aba ɔmɔborɔdo ntwa mu ɛnɛ m'ani abere paa na ahema se yee nana nyako wɔse maadeɛ nyinaa ɛnɛ mate mepamokyɛw kete yi munya ma yɛyi kete yɛsrɛ mo ɛzie na nwɔtwe na yɛde amu ne ba mfimfia yɛsrɛ mo nana ate ase ama yɛn wɔne ne ba ahema ate ase ama yɛn nti yɛsrɛ mo kofi to aso ma yɛn
Coffee red here dance. We and so no dear. The Pamacho and this year, beer, any of your my yet. Did you know yet? I don't number issue. But I said, if it's a Casa, there's a Madame. Yo, Adisiedie nyina ye tro wo table no ho ye nkyira adisiedie mepamokyɛw fa kyerɛ mepach Same awuku eka ho bi sanso or a national organizer sanso enanana bi wanonso national youth organizer ono da hwɛ eboaboa mabuna no ewo NPP amanyokue no mu onmanyamfo Alex Ojare NPP emrashabadwani ewo kade eno no sanso ena atitiri ne nintini bebre efrise briche ena abo NPP amanyokue no saa animdifo ekunini wo mu adru hanom mepacho ahafo so wonnom a wo hwɛ eboaboa dom no ano aye frɛ no Pope wo mu nyina eka ho bi edi ne dɔso nana ama ampoma wono na hwɛ eboaboa emabuna no wasante mantem mu ha wo boaboa emma ano ewo asante mantem mu ha no mo ye da wo no mu nyina se wonya bre adru ha no mo Lady Benis Kwakwa wono so woye original youth organizer edema NPP amanyokue no ewo asante mantem mu ha no mo mepa mo chao Yo, Justin Kodria. Munya botre. Tobona and Penifona Ebano yesterday. Munya botre. Yabemo obia ya juma. Kasa wa ha. Eyi ase
Hello. No, madam, Bruce Sabre. Most for the one I can say. We know him about touch and damn touch them, as one and penny for. Send a name I was here. Was a Bama Sanjo Yamedia Preco, but in Cabrana and Chinawasaco. Nelson Paninsi. Well, my dear, what you it's only young for Sir John. Son and I am our Cassani. Was said the idea one woman nibble. Bama, what crepe a gracious message reposor. Who am I Bama Sir John Tenassi? We know him out that dumb swore. Was a man, but where the other made from Payne tomato pet and my friend Sir John Kra, so many be in Yansanti, and I Bama Sir John so walk on so round. A man do any as some other walker. We know him as an into my poor Sir John. Man could do for so cut a quote, so a boy. National, I got to have a quote, the boy also. Sunny, we know him, Grover was here. Was a Sir John open voyage. A constable Brandin said, I woke more brewing in Seattle. Naima, Bama Sir John was as Yamamonio, more brew. Try two. Try two. Two. Try two. Hello. Try one. Good. His Excellency Nana Ado Dankwa. But when they also subscribe to your YouTube channel, no one like it. Am I? And then I'm a PM. Oh, say John, I say. Send you who ya Nanado. Yeah, president Nababe PM. Our Hanum say no. Nanado Ababe PM. Our Hanum say send you who na. Send you a customer. Nanado. Aha. Nanado Akaba. President Emo Akaba. Nanado, your president Ababe Drew. Our Sir John. I say our Hanum say. Nana Akaba. Said you who na. And I am more Kaba. Sir John, Yasini was a Siamo. Nanado and Abano, Ababe Piemu, our Holom. Saturday. Vice Nanyaba, Vice President Nyaba Bedru, after Susana President Nomu, Nana Akufo Ado. Nana Akufo-Addo, after no Sababa Bedru, His Excellency Nana Akufo-Addo, after no Bedru, Yena say, aha, Mama no Kanamra, Nana Pony Piao, Akaba, Somebody also subscribe to YouTube channel. Na said you could be a double who saw. Nana Akufo-Addo Babe Piemu. Papa share. Papa share Muno. Papa share Sir John Muno. You didn't see in
ko he mu no mama nana kwa no ko he mu no nana remu akwa ko he mu no nana do rem o ko he mu no Bless TV Sonia Nami. Subscribe again, of course, to be our Sabeka. Nana kuhemu no ba nana kuhemu ne ba ha se de wo nana ne panifo nana no na eba nana do nana kufa do na eba no nana so nana kufa do Nana nyanko dana nado Nami shrau Excellency bekanase o bekanase bekanase Nana frustro nana do betna na kunya no so Sir John yes me wono Sir John aye asene wono emu no da so da encha ye bepeja mu no ya ba be yo ufusom ama no nana do abedru ne de na se encha bia ye de emu no beto adaka mu na se be yo ufusom ama no The president Nana Akufo-Addo. Nana yama wakaba ha nana kwaba nana kuhemu no ba nana kuhemu ne ba se de wo nana ne panifo nana no na eba nana do nana kufa do na eba no nana so nana kufa do Nana nyanko dana nado Nami shrau
Presidency, but can I say? Oh, but can I say? Ah, but can I say? Nana Frostro, Nana Dorbet, Nana Kunyana so. Sir John, yes, near one. Sir John, ye, as near one. A moon that's down and Chay Pejamuno. Yababe, who some amano. Nana Dorbet, DNS, and Tabia de. A moon of a two, and a Kamuna Sabe, who some amano. The president Nana Akufo-Addo